ntu na obusa me maame ne say ne de ne me e na o se ne ba ne me na o se ne ba ne me e na o de me ba court nti asem ye anyi obi a ma na nka e ho na nka obekasa na judge ni bisa me say ye anyi obi ma ne ka na me se mpa cho da bi ye koka ha ne ye je koka ha ne ye ja na judge ni bisa me say na ebusua pani so akande na me ye nsa ebusua pani si sa da na ya ba no e na obeka ho asem nti se ebusua pani bekasa so won kasa na judge ni bisa me maame ne say omo won krofo bi a omo ka sas asase ho asem ho nti me maame ne be pena me de ama wo e na o se han e na obisa me na me so me se han nti omo hye 6 January no e na ye koi nti ekoto man no ene abusuafo kakra ne koi nti man no ye ne se ye mpanipa na ye nkohwe asase na ye ka no mbacho ye nipa na kwa no so ye omo boa na na ama no ene ye me ne me ofa ene me bra e koi nti ye kwa na ama ne ka na asem wie no omo antie de me ka nti mi ka kire na napoku me ofa na efrem na napoku nka nsa napoku ade na ye hina ye ka asem na watie wunu aba ade na me de wunti ye nko na mo nko kire mo hia mo se mo nko nti wonu aba ako biche bo asase ne so fa ho nipa mensa bi wi nti wonu ya na ka kire me se me nya afom ko obehwe me ne me mba ana me da na sese enipa ho wonfo ne ye echina bi no hu ekro baka se bi esika nti na me ba nti me wofa no ene di me ne me wofa echine me bra ena de odo me maame asase ni bi kan ho ene ekohwe nti wo mo aman ne ka se me wofa no mo nkohwe no me wofa na mo nkohwe me so me dadwene ho a me ni obi a age me wofa ya ena me se me de ba be da mo amo age me maame asase ama ti moko akọọtụ na no ne krakra kosi sei ne krakra kosi sei me wofa na man no ka se ye mfa kosi ni so ne enkoka me wofa ne se enkokoto oni aba no se enkokoto na me busa me wofa na me wofa so se enkokoto omuno brema asana wofa ya bem yo na ndu fi me dase na meru ya semu okay na ochirichiri mu ya de ha adwin pa na o kan mine no judge na o kan o fed mine na bacho na so se boko koto no ye se mu ti ase dan ka o mu nipaku bi o no mu nka ho se mu sisi ba mu bacho nti nipaku na o yi o ma mo no o na koto sa mine no bacho wan nti sa mine na ye la bi so be sisi a wo fa no mo ne unu ya no mo ampene no o ka se nkwa asase ne so ye o nti o mo na papa fa se judge me fa so no na o ye judge nti judge ne ka se enkohwe no papa no no bae no o ka kire judge ni se wono de onko na yeye no ye mu ni se o ye abusua pani na me ka se ofa wo beto ye kura wo beto se me sister to wa no wa che me sister na wo je me to ka na se nyi wo betimi akwa akohwe aso ye kwa no o mu ankohwe okay eni na abena se de ensem ne ko no ese se ya nkasa ye ko asase ni so na ye ko pe wo fa kro no ne nyina ye ti ne mu asem ne hu se de bi si di asem na to sanse nipa wo wasase wo hu da na wo nua wa fre na na akọ kire wasase de so na wo hu se wasase ni wo sa ba bie mu a wa akoto hye unim hye o but wa akoto hye no na akoto hye ni wie ya na ebenfo bem se miensa nko ho a wo se ene de wo nko o mani paro so awasa du nua na court ewiase ya yes ejabi wu a ejabi tiase ene ye candidate ya revo opanyini me mo atena se mira na what to say mira wada ma udin de say opanyini mensa ma wanu mbe fidie na kasa kese kakra wai mira wo free krobe so mira wada ma odi ani ababai wo fase no asamo okay you wanim sem wada ma na mo be ni watu afa ho bi na mpanda endo ba ka kira mi se asase amena nanu endoso ya aye ne mami bedo ye na ba no onzu ye me mami ekuma ndeba odi no kokot na kokot ze asase bi asase ya bi sa fo ni do ne da no kokot nti odi krata ne kire me no ane tie nga me frɛ opanyini madam mitio kasa me frɛ de odi na chiri ni abema so mra nti oba ye no ana me no call
na pokumo eya na mani nia ena ya kaje se asase no asam no embese be kokot nto mo ehwe yenya ne yesisi no fi se be ya dia sumdwi ebeba na nkofa efi manso bi ama on ka swati eti oyi eye ni office baako ya friend se kofi jamfi ono won kan na men woni na chain won adop ekapa ntene no ene ko asase no so ya ko ne akofi asase no ya asase a me nana ya o me mame ya friend no nana ye bihu se na ka obi abihu obi ese wa ale bihu na otie woni eye nana mame aye friend abakwabra o mle do iti samle na ehon mo no enkwadu ejina ho yu iti na fi on kwadu iti ko na kwadu na yira na twitwa na yahye na fi yara na bi ha minamfo no school fo na ko na yakwa kodi samelo enua no na wo ho no kwadu ni nyina asa enso eye nia edi atuhye biara everyone kusiri ena kwadu no ene nkari biano ende oho eti wo mda afo ena mena na eso edo etifi afi osi obi abaka je se asase ni nyina ye eye ya skwani dia eye me ma me abra kwabra ne ba ye onu wi ewudi na de no onu so owu ena nini ena se wo hwe abra asase no o se asase ni nyina ye ne dia eye de na ye no nko adia na asase abusu asase a fiti mi na no ado ene ma me no ado ba fi na e de na e ye nko a odia o se ya de aka se na mse de bi na sa na tie eti na misle wa bo modna ne nyina ye nko ne nko nko be ni panko wo mo do mo ko ye nyina wo mo onye abe da se krumu fo nko a wo mo no me ho wo mo nya busuafo obi akwa o se asase no wo mo hu echian ewo ho no ho na je zo no ni ma mi oyari da ho no no ene nya no ye hojuma ya ni ma mi wa se se ono ena oye asase no ese bi ya metuwasi asase na echian ni asase bi a wo do so ana sero mo kan kwoti sa no be so mo kire na o ma me se bi ebru se bi enya do o ma me ba ye wa enya ba bia na ododidi say omuna omeka wale panyina wo fie mi wa wadama dia na nso ko ka kire court no me yekwa ADR no omodi ma ADR fo no ena omka se yensa kwa ne enkrofo enko ne gongo hwe ni enka asem no yekwa nem ne meka yanse asase dada ye da hon ma na ma adon dada etinya fe ena obi dom ne aka se obi afu bi asase obi adon de o si chinchira onti ase nyina asase ni nya ye aka chen se asase ni nya ye ne dia asase na za o si ni nyina ye ne dia no se ne kase ye sei ye de no court ka chere me se eye eka 9 ne fa na court nyima enje mam every woodiem meme die no omonyema no wo die ye sei o se court ka se o se eye eka 9 ene fa 4.5 acres so afin kwa bati yeni yo ola mi wada ro mana ho te sei e pa chere na nso ma me ayame adom me nso me ho ye pa ma me wada ro ma me dinde ma me du fie me wo menhia himfie Opemsuo radio na me ne wo ka sei Mama, what I woman of Perimeter and your bonny, a yawa will ban a day as in be about 2 years, minute tremor to Susan be brew. Says here, why one obey Mujina court, ewo as I see Sembia meant to me one say Abemukaka. Mama, what I woman obey single penny and went in a mamma dear Frewy. The pacho some no young penny phone na perform walk or share. A sharing near mine will be out of the baby as when you're just sitting in Tiasia.
Roma entina obai so openesi esi a wode abetu ye no mewom se wo court de enti wada Roma we de adesrade me sada me nsayem me no kasa free menhia himfie se ne medi kan kan ye no wada Roma mesre nka ma ho kwan na nsa na nka mo be court no nka pebrebra na yeso ye na wontra se nkasa kakra se anto se ne wo pena wada mebru no wato ana ma wutu so yo me pa cho me babo me wojo so ha sei ono nim se me ni jama ase enti wawo me da be na menhwe wani wada Roma ti da be na court ye brada ti fa se juada nyame ya doma owo me wada Roma mate nyame de cha ye juada no pa no wotwe ne fa mehwe wani e pa cho se ahia na hia himfie ye wura sante hine na himfie na me na wo kasa free e pa cho yo e pa cho wada se e pa cho me de ma me du fie mpacho you wura gate kesi ani me na wo hwe benkum so aba bia securities ne won obisa ma me du fie a obi abekere wada me bro mpacho you e pa cho me da se me da se omno breme ma me du fie mami waya de dinka na waya de se waja tum se na onyi tum se Opemsuo ben hia frɛ wa o wa no enti no medana se waja tum se nyame ya dum adwada no obeba na ya de yi atu yi omno ma me bi se ye nua bai wo ba bi foforo na wo san ado ana mpacho ehwa woni ba bi abiem na ha adwin se asase ya odana no modo adidi so da beto na wo so do na onua ba ko de onim ho na wo akɔkyere na fe de wasa agini ogini nyina na wasa de wakɔkɔ aka ho yene se mo yanso meko sabi yete enkwade yentie owuo de wono so ba na afenso so de ya na ha adwene kakra eye nipa eji adanse mesi wo nti wo enti wodi a wonsuro hwe wo wiase ana ya papa panyini bi ba ha oso ono de wo ni ade a wo suro e wo wie ya se wo se eno nkuto na wontimi ma ne bribe oso wo nko na wontimi ma ne bribe wo nti mensada mensa yem misramo mo ma yendi no kra ma ye ho na ubetimi di kontopo atwatro dansi krumu ni ne keka ho ni nyina obefa wo ho adidi na ebre ni dura untimi enya wo ho esane se wo ni tirimo den owo ni manifo se wo ni manifo anka fie bi se bi ebru se bi enya ado afibi wo ho ye san ma binum wo be se fie ba ko nipa ba miensa enan enum ensia ne eto so owo mba manie ti mesramo mo mienfa no krentena wo wie yase na ye dan ebre ni dura ye beko na ye ruachi no nso so atembo bi ewo ho maye ema wo ka kire maso nya wo de na nji bibi ntafre ne nkodi tro mame won so kopem dwada nyankopon de be cheye amia san ba no sisi wotrim wo hwe na ani wo wa ma mi jai to wo wotu wo sa wo ma wo misraw enkwa ede na yedim se nyankopon eya adoma nyame beton supa egu asem so ye beka ma akoma atoyem empo ebenada no ewo se ye jadwuma di ni ekokọ to ho kora akosere se ya ka wie sei na esi ni nyina begina ye nwa a obeba izo se wo se ye kompo ekosira ye beko oba no o ma ne ho kwan a ye be yesa papa nso ba bia na tifie dream ngindi sese bi ebro wono nso baba bedi tro mpacho maame no kwadu no kasa gu afidi ni kwadu no me maame matrasa ase no so 42 years na wa wedding fie say wedding fie 55 wo fede na no me 11 55 years wo na nanom 11 eh why de ya mi nhyiraw no ma nkwa tenten ne ahoden amen afuo na maye nti yagusua no obi a na go so nkwa afu nti o ya maame to a adwo akọkye maame asase na makọkye o ya maame to a ti no no ne de ne so ana me bra no kura akọhwe no kura eye pe chese de ha me ne say
me ma me ne nua ya asokwa na me ne ye fu me ne na anya kasa bia wasasa ne so da ento mesi ho akese na akua nso so ono nso so gina se ompra na akua no na soma me se me nkọ kire me ma ami amenya enti e ba ya akua ne nso sesei onka hwe e wo fani onka hwe so mo me kra me akua no ye hwan me na ye so akasa no kra de ba akọ kwero nua na so me nua pe ono ye pe na me ye ka akire emu ya na abna se de no mekanin to da bia na ono abro nti sa abro se die yin ye ba ko gigi sika na ya di adasikunu mu e ba sa na nyame anye wadoma na ofie ewu ni tisi wa na mo to so bebiri no me ba ko gigi sika na di ahwa o ire no mba no kusuafo no ma yi se tam na mu di no ma ade ne yo mo dia so yo ma me akua me mo achie no pe wo me ma me akua me mo achie o Hello. Mami akua me mo achie bru Nyado. Mama na what is say Radio. yo mami akua wada ro ma me din dia bena du fie me wo menhia ahimfie Opemsuo radio Okay. me se wada me bru me din dia bena du fie me no ka sa free menhia ahimfie O ka sa se manjia hinsi. ani o wo me Ta cha no sumo jama ase o. Mama wada ro ma no pa dia o ba me tro wa enya bone ni ti atwam ye nua ba bi dia asema batu ya ni na ni se abra kakra ni na o ma ne ko kire wo nua ba ko asase bi so ye ma me Alberta o ma me asase akofa mentime ho ase aba ama se asem ne kura ko wie court mama wada ro ma enchiremu ni sei E asa na wo kan me hunu mu nchiremu. Mama ade Da cha me ni papa me na o ka fe ti ntimi nchiremu sa. ana me da me ho adi kire o se me ne wo kasa free menhia ahimfie O no hwe hinsi me ni ho. Yewa asante nyine na ahimfie woni mu o mama Hello. hello Pa cha wo wan ya. Mama wada ro ma me din dia bena du fie me wo menhia ahimfie Opemsuo radio Na dai ya samwa. Mama ya no pa die boko nya ne bone so mpanyine se bone kura yekram asabi na abeto yanim na ye pe enchiremu kakra ni se ye nua ba dia abeto yanim se bre kakra ni mama de tro nanim ma wokọ kire wonua asase bi wo jama se enko wiase na asem na kotwa court na ye pe enchire Azanti gabe. jama se Azani pa ko fe ni sei. Ipa ko mo dia san betu ni me fe ni sei. aduacha Yo. What to say? wo se ma me na de tro nanim so onko kire wonua Alberta o ma me plot so enko wiase na Alberta de na kogina court na nke ye pe enchiremu kakra When you are coming in, like I just said, one question will be port so. ya mame ne me ka sei You. o kire na asase bi o ko kire de wie ye na wono ne de no so so se e ka na ho ama waje You. No. Can you to asem no when you baby asem ni se na e ma na eji ya ni bi sa wo sa ni bi bia why enti se o betima kire ye mu kakra I said yes ajocha wakata mi gina so mama what you mean ka ajocha na ma ko na kasa mama asase a o ma adwoacha akokire onye Alberta na na akopie court Alberta susu se de adwoacha adoso na e ka wo ma me de e ho e no na mi pe nkiremu kakra e dafo na me kase asam no abon pisa ihu tama me ye me asase ni asase no e kase me ni so a na me di tro ni mo so ntini ni akuma no ntini me ni asam no kura be bia prekwa na odi akodo me ni ho asam be se enti wonte se akopie court asam me te one ese ono se no e ho asam bia ba ontum anka ntre mi o asisi a odi
ya na nsi ahemfie ni nwa sama na ka afa ho yo no maame ya adwo cha na wono nso maame ewo na didi bia na ita to na me ka fa adwo cha oni apani ne me ana me say na ne maame ewo ba bi ono nso do na wono nso do ti ya so na me ka fa asem no ti ya ni hu se ya me ti na chemu atere wo dia me pese me hu ni se adwo cha asase a wado so mfie kakra ni no sasa na wo adwo cha ana wo onua abeta no ita to de ni ti me nkire maame wo ti me nkire sai ani ti me nkire sai ati asase na asase na adwo cha do so na wo hwan ni me ya mi se na nkwa asase wo do so ya wo maame asase Say na about I say eya edin a wo boye sasa na wo no di asam na wo kan fa mu me na asem na me kan fa wo asem a be pese o kan fa nsa asem na kopie ko nti wo da ma buru ni sa da me sa yem se dia woni se eya asem asidia no eda ye ba fra asem no ko to no me sire nyame ahode ma wo bo aboso na ko kyerem na asomdwe mra se dia be ya wo hwe na bi mba fie wo Mama, what do you mean? It's all capa, I mean, I said no. Na me ke se mi bu ka se mi se e bai na mi hu se America kra fa ho. Eni ya beto a na ya kire ode wo beka. Ene ne ye wo se wo ko kan so wo court. Ya beto a wo jamaze wo. Na mi se na me ke se mi asasi. Se mi se mi ko kwa kire se asasi e hie ni a mi hu se. Anya hie asem na ye ka, anya hie no na mom de asase ne wo no de adwo acha do so no e wo wan. Na wo wan na me ke se asasi mi se na me dan kwa asasi do so. Se ya na dia kwa so no mi se mi ma asasi bi se wa asasi. Me dan kwa asase na ne abeta se asase ne wo no. Eni ma me dan kwa. E wo ne ye pesa nkyere mu wo me. Baby, odi esi na ye. Ye ba record party we so amamo. Mo kokọ to amode beko. Yo.